na TV no we sere omo se omo to omo bo ase pansan kan ye wo a mpanifo gusu a omo totoa amano aye tenten dwumadie we no ankasa no odofo said asi afa ne tampa efra no enya asem ketwa kra enu ti ka kire obi no obi so kan kire obi se Asem Mpe Nipa no omaba ne pabene so na omo aba no so ba pa osima eduba ko ewo Sompa 93.1 yeko na ye de akoyanim medical ka che say obi eda apro so na yiba na yaba bekusekusa na yafa ye futu sem no so na yatumi ede aboye bra enya asem ketwa dwumadie yi obate wo mono ansamoa enka sana the nation sanka of alumba obate nenka ene producers abwada wuruma wanya bidi atu apro so ene apaso na yebekusa na atumi adodo wenya de yebehye yebedodo no kama kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so ntwamani na zo wa na yebegina kokosati yabu Fletcher omunyina kagyagun ewo production room ho enya asem ketwa ene Sompa Asem Mpe Nipa koto ene Sompa Asem Mpe Nipa koto durujwada saadi ahwehwemu ya na nibre abapa ye ne Prophet Joseph Mensa mubehunu ofia na ahwehwemu no so atoa so enya asem ketwa enipa dasani ayira be bosome ennan ede na nabusuafo ayafa ho omo hwehwe no omo akopɛ na kire akwai omo ahu no die na ye no anaso omo akopɛ no omo hu no kora eno akwa asem foforo ewo dwumadie we so nanu ada sala yedi ye nantwie ne twitwa omo kon o nantwie ene ewro wo mpaboa o okitikriki nantwie pinu aho akere won na brantie bi yeso okoto nantwie no teyidai di asem na afri mu aba ene asem weda pro so no enya asem ketwa asem dika asem editie enya asem ketwa na wukọ master control room ozo a obedamponsan wo bo adwuma enya asem ketwa na omimi aso prepre ho no wono so de emakokọ de ofane kwantini zo se onyesika obetukwa akotra bruni krum na ne ho na akokofo no agubo brenu a no mo de afeso obede ono ane kan ye na me wa dance fo so wum azuka ono ene efre no chinedu iwe azuka enso ebo adwuma enya asem ketwa na se okosua mfidie ho adwuma no mo no a wo de bebo atara one media company anti sese no mfidie se yemia hano de eguni nsa no a enya asem ketwa kra yesre nyame na ayaresa honhom no onfa ne nsa enfa ka azuka ne mame ama azuka na ni abre papa ni asabo no bapanisa no ama aye very big blue enuti yese kropo twediampon nyakopon ede na yaresa sunsum no so aka the nation sanka waba na yadie ye afri na mehwehwem sanse druba bia kobo susu obi yade enche na akofa nti koba asa no yade na ase ye binom de ase ye binom ya nsumemi mu obi eden ani ye kodi akoenim ewdwumade we so kofo pa ba ma asuketua mi prebre na ase Aboagye fosu ni nti fosu menam tie adwam na de Sompa Asem Mpe Nipa ko bosha asa so wo kiti kriki ose nantwie owu ya yenro ne pabo ne se nantwie ya wro ne pabo ibehu yenro esoso a ibehu ewo dwumadie we ezo kwakote be ma bibia boko de kucha bo mi aboko depende ba kuna umpu I lucky pafa no ka ba ku bi na mankansim na me kom na me no de mehwehwa ngola no ba mi ana ba da me so nti mankansim te yango o me de che no ami adom ame kwa benane te se me yale na ya papa me se ya de funa ko to mo kire ani menu nansa ya so unza record no so was today unza record bi kan kwanta bisa yes anete it yen ya be kan ati ana ye wa me misipi e fa ye me na fa nya me
Wona munya me amonhye me. Gwadi o ko do nya me kume. Nya abakanza no so efe. Ana kwasem. Eficha no ho du me bia yo. Se wo home. Wo home na wo da na wo didi nya da no nso kwa na bia no dimi ni. Okay. Na mu de anya nze enkora no wo mu hunu. Awia na anadwene anumre nya wo hunu. Na edi agro nti kwakwa ba wa ya de. Uko enso ya gina wachi ya adwuma na kojo space se na no wote asembi na no so bi na bo na mane say bia kojo nti ni uti se wo 2 million da wodem so me ka say agrada tender tisi ni dem na dem no manyina ahye na 2 million bi 2 billion eno so ahye also 2 million na 2 billion 2 billion kojo space oni na ahye na ena yaw kojo na eka kojo me say 2 billion na wo de wo Ose Waboa. Wona uka wo. Lumba se boa. Lumba se ko just. Ko gajo se 2 billion na 23. Ni se ni. Etu Waboa. Wo to ni ko kwa na so. Ene de ko kwa ku kan. Ko jo trutao. O se adde na me yene sa. No wanka 2 billion. Okay. O ko jo akane. Impo do aka sisu anse yanka ncha tifo na konfo se. Ni TV anane. Nti tifo mo na so 2 billion there. Kwa jo say 2 million. Me de yana me person make bi. Na wo na no kan bi o. Na nje wante. Nyere baba wa be wani so ko. Na say money na nje money tin e na wo so de atoso. Nti kwa jo be bia wo bia no Nyankopon na ya adum say na wo de mo antensi wo so na tisi no ma no so. Eze ne ntale ne no ma nyina ahye. Na me mini tender no wo kopɛ de wo dem o. Tender hu ni pa mo kwadwo. Eti wu nya ncho baba. Nya lumba uni ne free we ba kwa ncho baba oba. Ebe hu de be ya kwaku ba ba hwe wai oba ba hwe kama. Nti yawo. Ode abobo nyina be mana ko. Kwaku kwa. O krame de ya. Kwaku krame de ya. O krame de ya. O krame de ya. So kwa so wai o pepe bia. Ti kwaku kwa no akra. Enti yaw ana so onyanko afia wiye onyanko so you maybe 2 years na me say ko kraye dia o just ya decide na o kasi ya o kwa dia onyanko ana ngodu ebebo kwaku do ko no akuta ne ka obewo so yi o de ma obi ebebo enti yaw ana Monday on na ene Monday no ese juada na enyo sa emom edu be se makacho se du manda na memma wo kroma nyina hu obi ana ne buafu because eno ma free no ko no ma free na man so ani age nti yaba Monday de na se nensem ho ene se Joseph Mensa ya wenche sida no case sida worship center mwachema eyente nkana yebete sida baby a obi anu asofo fo kwantabusa free sida se ya chia no pa baby sida obi sida osilumba ba Why na ye jwa. So kwa ba. Kwa kuzo trafie no waba. Enti skachi sida se lumba ba. Sida ba mamu be. Omu se ma ba na we ashe. Okay. Okay. Katacho di jani munana namjia no wanyini kwa dia. Forza. Se katacho ba no won kwata bi samso no se ai katacho ba mana kacha jaba jiware. Osu wajaba me se suma nkola no magiska. Maka o mankola magiska. Afo no akawie no de tato. Se wa so ba suma nkola na mama beja se wala. Nje sa yancha vera. Okay. Vera shito kwa kukonko no vera de se no waye ne kama. Wa package ni kama. Ti kwa abai de izi no mse chacha fe weekend. O di big guy acha ti vera. Baby awo bura so. Wona headquarters ni wo. Okay. Nti sa me yankura yi. Kwa guna minim se abai school e ma metem minim na me so le ya. Aban school e ma metem. But na metem mo metem. Na bi o ma sesem. Sa o ma sesem mo metem. Mo amukọ aban school ni mo ko se school ni ade nyina no. Mo nkoto vera shito ni bi. Na mo fa nko ni ade. Kwa abai de na chese ne no. Ene no na wo ka no. Ha na ntwe ni case ni hu. Ntwe ni case ni hu. Chief producer chechem na ma chairman obetome na o mazina asem ye hu na mebusa no ma bi na enwuma da yetini wura no ono aba ba chechem na so waba hede mi se na pia na Joseph Mensa obe ne hashe no obe ne hashe kwa ya sa ke bibia boko
ya nkwan wode ho ye ti apose class 1 table if you were to say show for mpa ne to so kura to say twekonkono okay wode wo mpa de say obo ade nku adabo de wote wa no aso ni ba menyale me heda de fi na me pematamfo ati wo anati wo nka ni nipa ka fa me ho nipa heda menyale say to na me hu se na nsen ma ye nipa ntimi he nipa be ye na hu se nipa gbogbo na nche ni nipa tinu nipa akono so pa won me ya huru nyama amfre se ne amate aha ba di tinu huru de mi 5 minutes matimo nka de me ba ediwe mun gaza gaza be da foforo da foforo me de wetu si ye ni na na wan okay ana se due bi enya me mpo bem ase ase wo ba na wa he go go se wonu so kan bi enam so wa do o ma be be ko na what of da form e do dem fadia da bo sunu bi o so ni o ti afo ma na we so o wa ko ji e di ma tini na ba di ya o go ka go ise o so le ba ye no ho dia you are very good na se me man ka bi ye no ho dia unga di da ba ye no ho ya na esno mo ka e kutre wafeli watu bwa hapo wa kitu bwa dino ya miaya de tumle bia sabi omono kan due nyina apobem abrabo na ye boto e biso no ansa kire wiem kakra no so aya na mmoa anokwase nti ye beda adwuma mpanimfo ase na Asem Mpe Nipa mpanimfo nyina so edamase course ne course wa kama jeze bia ye kama ti ya ba na emigidi ye se Monday de ya na futu se ni hia ye manfo pa jeze o ma ye krado beso o mo dia futu na afi so Prophet Joseph Mensa so wa ha ne Sida worship center amze wa antese me yare man kan sida ne me ampa ngo brem sida amfre me ni bremu no ade gondia ne wo fani mpon yare na man tene nkaze bia wo fa mabompa ye bi kura bi sisi no ba ayi bi bia wonti ya nyame ne ye he no kwan se ya ba ne so be ja wonsem ni bi na ade aba ne na etimatum nche but na chame mama Anita Wote okay I see you of Anita Wote okay the prophetess yes prophetess Genesis Aboagye okay abadi sho ne ho kani adiasifa na onye omo kase ndi yawo fa bibra me yeso yenka bi mu na afie ntinu nkonko yen okay Sompa Asem Mpe Nipa no pempi no ya yeta aka kire mu se futuo ene atenatene dasani bi ani ho awapa ho sanse ye kwa ye ba nyina no enfomso kan ye hu eno ntine eduru baabi na wutia na wantie yie na sadasani enya papa bi se wobetene wona no na wode asiti mpomu a orofo sa nipa no ya tanase sa nipa no ukompa ebo a ya bobima no sanse de obefa ato ne ho so se wo sa akora akoda we abrantie sa maami we sa ababa we niye bia wo ye no enso ani na so a enso ani no menya hwe ha ema no enkoto bunum no orofo saafo no so ya na ye bedam wase enimu akukuduru sa akukuduru ni bi na Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye trasia yenya na ye de afutusem de bre adasa wo dwumadie wi so orofo se ubentie na watie na so pam ena nwumere yi a ensuo tuto ensuo no eto nensuo yire na eyiri fa bia dwuma eyi sai amanfo agapade enkanka wo mo so to emunyoma esai eyiri esai wo mo dem enso anwoma wo mo ntade kura na pempi na duru ba bia ehia ba danya bi na wa hye no bra ahokyere no aba ensu yiri no enso aba orofo sensu yiri wenyina ye nipa soden ensu a ese amanfo agapade nyina ye dasani tia wantie ene swantie wantie no eno na nananam sese swantie so ba so a wonwamoti kopo na duru ba bi ye bebem orofo se wo hwe o man ganam ne ebu kompo ko ya chia enkane no sensuo beto kese kura no a susai ebekwa akobɔ na subontim boko nanso yenhwe ye bremu enne bremu a yewo mu yi sensuo no fitiasiasa eto na eto den
na towo don hwiri mu a orofo yen hwe nsunsuanso a de ba yenkuro akese mu sa obakuma se monte so na wese de so na to na eyiri no a sa wo hwe yenkoda bre mu no a orofo na ente saa efani suswan na akoto subontin mu sede mpempin yetaka se suswan ye subontin de hye no enanya saa na yehu no ese no suswan no koya subontin ekoya de hye ese ya manfo japade na die benti na na amamani abra mekasa eye dasani no ankasa aso den ene na nibresem orofo duru baabi abekọ baabi no na omanfo bi akoto anwea na fa ko nsuo bi ebetaya ya afro no baabi a eye awro no orofo na omo asesa ababa begu ose ye fele ne asidai adiasi so na ye madasani bi atiase ese duma kuma bo ade no na nsuo no wo ne kwan ya wo faso etiye musa se sensuo woni kwan ya wofaso na dasani si na hunim no obekwa akofa anwea de akogu wo na wafele se obesi dan asiso na sensuo no to na etwi na nya baabi mfa yebeka ne se hin na obefa onofo se obaye nkuru akese ni mu a enkane no na kuroyin enhyedan tumpon kwani mu no na kroi enhyedan develop said kwasi broni beka no orofo ne wo kroi baabi a na nsuo bebredi dawo na saa na mu nsuo na da yekuma se ne yenkran no orofo saa nsuo ni nyina no ekwa bi so sabia ku sabia nyaado ni nyina akwa dane gata na yemusa se saa gata wenu a ensuo no se ensuo to na yire benya kwan afa hode akono eho ne akọ castle so ne asidan adiesie ena futu se mo amede ma omanfo binom se eduru baabi no okoto asase no ne kasa hakora nsuo wo hakora no a esanse hoye kurum na omanfo te ho enkane wo ho ensuo nam asase no so ntino wasemepeheya rofo ekokoba saa no asaafo no na ensuo toto a ekokoba saa no wona woye asobrache na wasi nsuo kwan no saafo no na du baabi omokotofna ene amanie mu omanfo dodo no a na eto bola edigu gatamu na etue suswan no ekwan ekokoba ne saa ebebu afaso ebeyiri na yiri soso a eba abonten a ebedi nsemone esanse ensuo hoi ewa ahoden pa orofo omanfo dodo no a se yebeya de se yanyade se fa ko ensuo ne kwa akotaye na be pa entontom na baba be widia kadasa na yade enso atiatese no orofo dodo no a ejanan na duru baabi a omutu na omde gu suswan ne mu udidi akafra sa wo man Ghana ni mu a wo manfo no anim senti a meka sa asemidie ena wo manfo eya wo mudi tue nsuo ekwan ama enne nsuo eyiri fa Ghana adehye eduru baabi kura no a wotimi se nsuo yi kura no etimi fa nipa na so no nhye dan hu sa fa nipa ebeduru baabi no bakọ na dasani wa pro na kaneka se he cannot be identified. Eloti se Ghana for beya so mere na dwumadi a wodi ema suswan no etimi etwifa yeso ebe se ye japade nam so ma ban no ebo kakasika bia de bekwa akoye wo hwe TV so hwe abreko sema wo so eloti duma kuma ba de sei na netie yati ya Ghana dada sei na ne hu suswan ebi kura tumi yiri wura manfo demu a chese volume no kura no se wo hwe kura no a abrahu yie pa rofo eloti ye hwe se fa ko awukosi wo dan no na suswan no tumi yiri na wura wo dem afa wo mpoma mawura ho no kan hu se ho no na ye nsuo bi kwan eloti se yetwa sa anwoma we so na yento asase ye wonsuo mu yento to nyoma nwu ye gatam ema gata no ensi yenye jai sebie ana toilet emfa nwu gata nim ne kota ba bi akofa yade a orofo eduru ba bi a ya na nyoma nyina na ye de sha abayo
turu baby anye nyoma nyina ne de sha abayo yen timamufo na nyoma bi wo na ke jaiwa orofo ke nyoma be koso pa abreho pa enu ntino ene mafutu a mede e mat adasa ne se ke betumi a ensuo kwan a yesisisi no kayemie ibia ye nyina da ye ho betumi atoye abreho pa wohwe na se uko social media ne so maami hwe ka hanya abruchi na sunu acheka esi wo hwe de esi wo maganem enkane na saade we enkan hu o enu ti se ya hwe ne ensua mu ade na ya mpesa esusoi pumasibira orofo dabi no abekwa akofa asem e de abre wo me me modofo pa se ya Aboagye fosu ni ti fosu de nesi sanka radin show biana onye obi akese titiri so wona hweye wo social media wona etie on kamu radio so wona wo fie yesere Oboagye tuturo bonsu Nyankopon hira de ma omu nyina na yasere twedi ampon ho bambo ade amasa afo ni nyina so na brabo ebetimi akon no ya asema wapeja bane asema no ahomete na aweho pa na homete ne na aweho nyina de na akofa aba ne akofa aba ti awa nyina ne se weye na nanam ahemfo bi abrabo a omo bo no oman Ghana mu etimi kofa saade we no nyina aba ye ni firi de ekura ne yetese asi nsuo afa nkofo wo nkran nsuo afa nkofo okumase no na enye kasisi ene eduru saa ne bekoso nsuo eduru saa efiri se ekwan ya tikuru mu aye fa so pesika ni nyina be lady ya brabo tu baby ayedure minister na wasi ne fie wo nkran no ono ana abo pa akwa akura na sisi yentu galamse ndi betu galamse ni so ayetu ni nsuo ho baby ayetu no ne divert nsuo aniwa tu betu di anya ni sika se etwom na ne wura fisi nsuo nyina abo ano ebeba pum nti ebo ano wa akura na wogi sika die no na abetu fie na ofiriso asi na kre wa asomdie no na abetwi afa ho na akamu nipa nyina agu ifrise yasi jaitu nyame nyansem no waye nsuo aye naniwa fa kwa nsuo ne mfa na aso nyansem no wo se ugodo a wo betu nti wutwa amana foforo ato ba bi nsuo no wo se mfa nani mfa ho na nyame daleshin ni nipa daleshin o hwa de na de ha wo bebro nipa abrabo didano o kache ni difo ne se kuro na wo koso no me awurade me bo wakiri dom tu kwa me ni di me mfa ho agapade bi amma okun a wo kokun no bedi nkunim Bible say ampa okokun di nkunim oba no ene nipa a wo ye difo be kache nse awurade ne makaza se bra bedidi otie nipa de de hawo bre no nti onipa bi a wo bobra ne awurade aka ene awurade nhyehyeye ene nipa de hin na sese wudi so na abrabo atimi akon akonanim ono obo ni wiase bo asase no wasim fiti ase na asase ye sakasaka ne hunu ne sumbutu nsu ani Onyankopɔn hu bebo nsu ani wasim me frese nua mra ne bae me frese su ne bae me frese botan ne bae biza so no ofre ne o create na de na ye de na ohunu sam di nsu to ha na yeye me di dua to ha na yeye na brantie awurade bo wa obetu creation ne dada nye so wo ho ne ye bo no waka se ene awurade ye mistake o ba saa na no aye no na usika ni bre ni usika pe boni nti o minister ni wampi ba ko awakodie ekom kakra de makura ase nti no na afi mu amokọ na makogina nsuo na ho na matwa amana kakra ka atu nsuo no ne nsuo yiri na divert fa saa amana ni mu a wo free se hen na be kwa kowie nti betwa fakuru no so because twedi ampoye na mana to wa anko na mu ntimi me disturb mu na mo mayi kwan foforo enti nya mo be fa mu ano no se kukuru na nya ya keka no entimi nya ida ya biem hwa hemfu bia no mu okurum a na natimi ton ne proto nyina di ne hu se nsuo awura asase ne da ho nyame timi ponim se nsuo betima yiri to mana manase ya no agya awura ato nkyɛn se should be in case eye mabusu a enante sa awura ne so a na nka ha obi agene na na de nanum ode beton sa asi sa no ate asi awura asase ne so etu odefo no oba beto ye no etimi fere ho nyina na yemusese Burkina ho kra no enye tema habo no mbefo mo nyoma nyina de ko Burkina ho na kiesu asi ye kwai ye kan na South Africa wodi Ghana for any say prefer
how near mania South Africa ya omni Ghana this year for so mo ye papa kusi fine still as we who di twem asem asem foforo pa 0554931931 0551931931 0548931931 na ma ho ye for friend no fancy ya eduru beji wa trema pe eduru ba bia ya na de nsamafu ye nye enso so no wokọ kan ye frɛ wa samado se bra be yi wa no a okọ awo mabiem ya sempa na fo nwura na ye kare obekom na obi de Ghana ne waje pa wo sey ni se mo ma misika na mekwa akotuagu ya na mami nka sem to se no edu ba no obi age ho sika because of Ghana no o nya duku nipa wo Ghana ha enu ti wo beji se sika no age sa pa contract no wo nya ba bi amfa contract na dwo na amanfo adeda no na watwe wo be kura na bobo ya ni bi na wage na akotuagu mtwawo ena meba ena na kwasi agima kwan no so obi private car si wo sa wo mo to koto bolagu so ya wo mu nsusu nhihye nkosoro adan no bi private car dan aguso go boy ya adan omo mo hihye bola no me se wuni na hefo asede se check wo mo ye de ko ya de na ko mo ya de but omo susu lo dudu ya de bia bedu bia na bia dan go ho o hwe na se nipa ni wa wotimi kan moto ni si fompe ai ni aja bola no no ko okay obi ka tira santeman ebre ne de adwuma obi tira santeman ye ko computer so dwedie emra sese ya asem twetweche da akiri a ese upitie ano odene papa enya asem keto ye ko computer so dwedie emra sese ya oh David ma bantem do obi yesimu mbra ne ntukwa na ma bantem sa babe nya botre oh also mutimi delay kakra tase nana babe mama yempe baby ntuna be yenom kakra ne fan delay ya kwantuo no bye losing the rabbit to the bloody losing the rabbits and Bemansa. Losing the rabbits and Bemansa. Bama, Brayasu Memansa. Numinansem, one time many power when you feel much, and says up in for me. FD, Aji, Judy Graffiatum. And say, Osei Yaw. Dia da ko so ya ni pitiri di oba no anya atena se aso twokwa amokwa twaso wo panini wan aso twokwa amokwa twaso wo panini wan ya bokwa no koto asuo no fretete odoma kuma mampo kotochi obo hia kumana na amenia mponane piao no na ya kwasi de yekodi ade no kama enya asem ketwa yebema nananom mo asantima mu hanyina no omudi ade no kama na yekofie awre hu seme wo mi se da sebre sebo nsu otoso mi no mampo hena okura enen afe pepepepe na santehene enen nananom mo santimem ekope ne kurabia anti da sebre sebo nsu otoso mi no ene afe pepepepe ayasem pa panipa memo akwaba aja empom te say yankopon andon ono yiri nya asem ase na akasa okakasa be hausa me katwi okatwi pacha ukrom ne he me krom ne boga kasa be ankasa na aka na menka bizado betimi akakam twi na na betimi aka na kasa be pa na wo ka ya kasa mde frafra de dagomba dia metepa ya fra wo say ya fra me mujahid Abdul Mujahid ufri ne baye me free Kwadia Peja Pachani Mujahid ya wo fa he
wo me wa Boga. Okay. Dia ben hawa wo be dwan abeto Sompa Asem Mpe Nipa say yenko moa. Yo. Me pacho adia edi me ba ha ni se me ye moa. Wo ye moa? Ai. Okay. Na yebe di sala we ya me ye nantwi. Na obi bato nantwi ni mienu wa me ho. Wato nantwi no na wase mre ni dura obaba abaje ni nantwi watua meka na meji sika no nti mre ni duru ya na obaba abaje ni nantwi no odi kan ba na me otomienu na medi kan de ba kuma no eno de koye okodi koye na ade no na wasan baae obaji nkaaya no na aka ba ko obachi na ko obaba abaje na ko nti mi chi aboa no di ahomato ne tirim aboa ne ya pre o di ahomato ne he ne tirim ne beben nim okay nti pepi na beben na ya mo di ahoma ne so ona na ho den wo okay nti mi di ahoma ne so na ho no na aboa ne ya pre aboa ne ya pre sa na mi di ahoma ba ko asan to ne nam ka wo husu okowu nti abasa no na anibraba fi se yedi kan kumbi na sent no wa ya hono sa no oti ya no ko uwe nti mo chere sent aboa na wonti ase nti wanti ase na aboa ni ya presa na aboa ni jifri ansam no edwane ko nwurem wa dwane ko o dwane ko yedi ne chia ya ntono woko nti me ya aboa no so mfie miensa nie tamu a wo dwane no na ahoma ni bi so ahoma so no wo no ho na wari ko na ba ko so ne bebe no na wari ko okay nti wotimi koy nti wakoya no to ya ehwa na ne ya hunu da no ana meka kire wo nkrofo na mo to ya ne se ore wo nko na ade achi a anase anadwo ya bo no minim se ba omis anadwo yo ba san ba nti oba mba fra mo ama ba baji abo no mitwa abo na mba nti ni na chese odi o wa awurehemu esan se wo na oye wo munti no na nim so obesa aba ba no de mass ya na wato bi a wate wo hunu so okowu a wakwa wasa aba pen omukwa omusan aba na ntwi so agime okwa de a obasa ya na wo a wo ye nipa yi se nkrofo bi ta wo do pa so mo powaku na nya kwa adwane akuru mo kura ga baba bi me pa cha on se difference wo ye ni muatem no ye yenim papa ni boni no but ye no mu nyina ya pe but omunim ne sa okay ntina otimi ne a odidi na wanne na ogi so na osan che no ho ato ho da e nipa no on se nyansa no awo so no okay ontimi yesa ntimi mi muano so no omwa betimi akọ ekodidi asaba okay sana ade tete wo sana me tete na wa rehemu se okọ a obeba kwa bia so obasan ba we wa ma o nti okọ na wamba nti ande de chen no na me se na saade a ma me nkọ hwehwe no nti me nkọ hwehwe no sa me duru baabi na me se anura de abo ne ba ha nti me hwehwe na be duru baabi na me se anura de na oba ha wagina ha se na ahoma no wo no ho nti minim se ba ames abo ande se abasa na wonim ahoma nti ahoma ne wo no so sa no ema ne yam yere ahihye no nti minim se ebia wo kopa be bia dakakra obasa aba ana me hwa abo na ama hunu na me jae na me ko nti me ba fie na abo awura ne so ayere aba wajisika so dada majisika ne so dada oto ba ku bia sai to wato mienu no 250 mienu no akese pa ba ku so chen ba ku no me de mane 10,000 okay ana de adwane ya no so me de mane 150 na chese de wadwane kwa na ka wo no ka ne wa no nti se me san ba fie e ba hwe abo wura no nti me ba na ampa omo ba je omo abo omo foforo dabi mama omo foforo de wo hono endu de dwane ya no okay ana me se na saade a ede me du musika bere ba ma omo na omo ko pe na wo ba bia to anti abo na wasan ba na ma fama de okay sa na me ye nti me diska na ma omo na omo ko ye no omo go so frafra me se abo na ba kura na omo ba san ba yere
ebe tua sika gye aboa no amba nti me hwe aboa na ma hu na aboa no nti kire me madwene ye me say obi ayere echi aboa no yes ade a obi anche ne dia ko obasan ba fie eti se obi achi aboa no wo nipa bi ade sususu achi aboa no ana se dasani na achi no aminim se dasani na achi no eti se no peso wo so oti ase ana so obi achi no obi achi no kura no omo beto na achi na na sesei to omo to no ne dia mi susu sa ma omo ntimi yesa ntimi nim se obi fufuro ana ekochi aboa no na tamu a obi ayi wasutire se aboa no ogina ha wa abra na wokɔpɛ no no omo anche o se bi kura wo fa ha ana se nanamu mu titia nanamu ne chi sa ma hu aboa no enso ba kono titia ho za akɔ ma hu aboa no oye moa no wo fa he me ye omo apagya apagya ani kuro be na bɔ ho to yani kuroforo mu ho na ankrofo bi su di mo afire e chance wanzambele ho na me pese ka meturi na wo yemu onde na ni abere beturi na wo yemu mba wonim ho idea wo hu no kura na ana aboa no so no wo hu ni pa kura na wo dwane se waduro wo ne nkwankwanta na hu ni pa akofo bi ade aposifo pe na hu atade tuntum kura na ne yema cha no wo bi da sanatie etizesi a no pese ohu sa aboa no obi ache no ana so wakowu ato baby sana amajune ye ya asem wo ya asem kese baby aboa ni nampa de se nyu owu a mode tata no a se de ositete wo mu anake bi akobeba fie o ene wu na etitata no kura na ko baba anye obi na so no mu a ko baba fie se nyu obi na ache no a ko ba san ba fie empempi no ko basa no so ana amanfo sika ba o cause basa la kese no na ye kunkum na ntwe sa na bebre mu ayira sanse edru ho no ya na ntwe no so mo ni abre pa sa abre no no mo so no omu wu aben wo sanatie ati prophet wo mo ebo ha de koma to ye mo ati asem fufuro sisi abueti asekura no hen ye kope no se ka bana ko abafie o minim so obi nsem me madwene ye me se etina na me pese me trezi se ehefo na ye na ntwe ni bi ho no akwo mu bu onim wa aboa no ahye ne nso hu na abehu no me hu na abehu no de na ade hye ne nso ana so yi kontrol fi usuma ne wani enkana fi so se me di aboa no ba na we keteke me di ne ba na we ketekete na me tete na almost fi ba mi ensanie di aboa no de bredi aboa no ko hu obehu wo hu mi kura me anya se ne dan ne bere na wo gina ho kura me fra na oba me nchen okay kontrol fi so me suma ne me obi antuma go ye na de obi ba yira ye be pe no ne obi susu ni na ntwi ayira ya Asem Mpe Nipa na aso yi ya ba adwumo prophet intaze prophet obi se ne ba yira o be bosume nan ni ohun no na de be na ama na yira wo de obi kan wadwane eno so ya Asem foforo obi susu ni na ntwi ayira ngo bura ti yakopo efidi bi so ade cheno ati Asem foforo a cheze Ghana ya na nzori o enne ye hwehwemu Sompa Asem Mpe Nipa court obi pene na ntwi obi so pene batete ETS Asem foforo prophet bibi aboko de nyame adom bibi aboko enye boko sa prophet we wani ta akoko so nokre yesi waja wa kan chine gu obradua nisi so nokre dasen abutu ama yefunu kotompan kafra mema yako Sompa Asem Mpe Nipa fo nyina ase hyeden medase bogo so yebeba mate yebeba ba bija why mate peponi mu usu prophet o de nyame adom kakra wo hontinu hyeda nsu kwa ukoto se kwa bla ni isu mama ne mama ewu oni kobo de he oni hwe eno na be masu mama no
Na prophet de be hanki fufita no de be sisi ani ase na ba na me ma me wo fusu mi so se na ntwi ya wasam to me o prophet kafra o papa no ma me nyina ewi de koso aye papa o mo ma me no papa nyina ewo no ya do be mtrimo de o enti ya na de amantem sana ma me matos lumba ne papa ewu ne ma me wo o mna samwa ne ma me ewu ne papa wo Misume ma amene papa yina kontino ya na de amantem sana mame ya ye ne kama ya bekoso prophet intio eja odini di say Osei Yaw say mujahid akwapa no ka fo mujahid na to no ose ni nantwie ate praka nantwie ni to wire ma besi nne ohwehwe nantwie na awonhunu na opeso hu se nantwie no obi na achi nantwie no obi na afa wache no amra mesani fa nantwie na kowu ada ba bia enko benkum tan nantwie no obi na achi no tiase hwe so tiase okay ana yila ha many months ni kodi salance sanim adana aye sala no ranse ana so gira ebe 2 weeks ni anyanya 2 weeks papa yemfa ne se ore yemfa se wanya 2 weeks akwapa no kwafo pese hu se oso odini di sen mujahid ni nantwie no otiase owo ho amra mesanifa nantwie ni ne ho a enko benkum tan ai hanam na jese ontiase nantwie ni ntiase nantwie ni ne ho pese hu se nantwie ni omo ankomo ba beto nantwie no omo ana omakɔhwehwɛ na ehu na ade ne kɔ amra mesanifa nya omo enko benkum nya omo kom de kɔ bompa ya ho jesa so omo de kɔ bompa ye omo nya omo nsusu sa ma omo ana me nigidie prophet mozami for me jom dipa enti yenhwɛ sa nipa no akɔtɔ amasalafo ni bi ana so de kɔ ma yanka kwapa no kwafo pese hu se sa nantwie no ipa kono kotoma salafo ni bi amra mesanifa enye odekoma yanka enko benkum wakotoma mama yanka fo ba yanka cause sala no de eye ni brewu noke kwa pano kwa fo person said you chi nantwi no ye nantwi amra mesanifa onye bi enko benkum no mo ye nantwie kura ntimi anche no se nantwie no sa homadani te sa homadani ne na bemben ya na sa na nan dia ono beko o ne chi ne easy nipa be 4 kura be chew eni e mlante won pom ho se etu de bi nso a omo achi omo ansa kan sa no bebi ani wura wo no mu hu no yes ana ya na ehu ti kwa bi so no ko bo mu so bu pia ano de no se me hu se sa me pa na wo ye sa de no wonimmi ana wonimmi na okay akwapa no kwafo pese hu se nipa na ochi nantwie no onim jahid amra mesanifa onim na enko benkum ten aya asase de ni mu no na se kono sukura ko bo de wuro si wa hu abo bisa se bia depend be bia abo na akoduru okay nantwie bu ha o te prakasa na nye krom ho na area ho na waka wo obekọ atra bedru kro foforo so wanko achi na kyerɛ sɛ faako a hu no ɔm so wafa ha no ɛhɔ na problem be wo ho waa no mochi okɔgyina obi fie nim kora ama nipa ne se nko wo me number nko ba fra me ba me ka kyerɛ na ogi me number se wasan ho na oba fra me ye hu na aboa ne bi prophet yan hwɛ sɛ area ho ana aboa no odi trash ye akwapa no kwafa pe hu sa pese hu sa nantwie no area ho na no mo kye no embla mesanifa okɔ nanim kakra tra yamfa so mo area ho a enko benkum ten otra area ho akoya asase de
Atraho. Sisi ya no makotono mayanka. Ometono fofofo. Pani baby akwa kodu de yeso do asem nyame o. Esa okopa foforo nyen. For asem nyame. To media cause se kai nipa na chance wo yen no dia. Ene ka prophet bitimi ama ye hunu. What am I say? I say si wakodi mayanka no dia. Adagese na mepa cho mepa se me hunu nipa koro a odi sa adwuma mo mbe hunu ana me ne de enye area ho ne de ni hunu ye den seka ya wo mantem ho akomunim se ye wo dia pa dia ni hunu ye easy what ya say kamba hunu mo ka be hunu obi o kra no a okobọ nantwi o mo dọọso mu a esanso wo ye hoho nto be yina ton ntem Prophet NTU. My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 Kumasi had them was Santasi in the Fair Jericho Junction. Okay. The Dutchna near Tenas or Shan Crawford. Yesha will be our brabwa say, Uko anymore uncle. Will be a no quadro poison, Nansu poison your drink. Will be a nya poison our benum, Nansu poison yensu. San Crawford at China no mushia near Yeshim. A far brabon. I catch your sabrabo who had to turn a foot to the sunny. Nipa bu had a tobre so we move for a brabo. Dientia ma brabo, echia. Nenchia yampo ye yeshimo and our brabo. Let us a wabrabo sombo. And so to me, 2 and a mon babe, show a brabum near Chile, Juma Potia, and Yankopon de Mawa or the Bass as you so. And so who were Juma, well, who in the sa, or bebre. Debiabaka say, we are say, a yuama. Debion say, you are symbol high ayeka. Mbebunu bebre abayadwuma no mo pre abayadwuma pay yesen si etu aka 100 million kra yesen but say wa wo ye wadwuma wo hunu wadwuma pote yesa wo ya wo enjoy wo na otumi to cars akese krom ha omo cars akese businessmen anya abayadwuma yefo enti wo bo modern say obeye wo awadwuma na tuemi kabla ne yehwehwe mu ma wo obi won so adwuma wo ye ne ye na so sunsun mu ade ene ha no tuomni kabla na Prophet Dr. Joseph Mensa yenhwehwe mu kina emfama yade bi ha obi afa tuomni kabla my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39. Okay, Asem Ewofia ho yenkon homa so yekọ Asante Mampo obi so ba yira ya Asem o ya Asem papa na enwom de eda yetifri ni wura no enti yenkon homa so na yene maame no ekodi komo. Hello maame otumeka memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadi Yesu Kumase Sompa TV. Oba pana bibia boko de ye fra wo sei etiakoa firi mampo kro nam mampo hono ana ofiri ofiri nyina mpon atoko bosomfo ne ho ye noki mame ekoba no sei eda adia to wani kese sa bosome nkoro akwantu enafom o producers ne mame nyante se oba ayira ede be eda ekoso eba no sei ibajo ye ba ya no sei
me go to support one of the guy, me credit diamond, one am clear. This me like me. She said, I guess me cook up and I guess I make a cook. She me one me bad you are back, go friend, say, ma. Go club to see so I alone, go come or so I until Nakuru, no see you matter. Tima Nakuru, na be free. In Kabaya, I'm a bear, baby, I'm feeling. To be very and necessary, what I hold on besides the cook now, here they are. Osema me ho nya me yade na me ho ba bi anya me yare se ho nya ya ka mo mi se ho yare osea ne me yare na me si ti ade chi na ya brada ti ade chi ukwara no na me so ne ya na ko hwe no na me ko ko wo ti se no se ba me ho ye e ya sa ya se ko toilet sa no ko toilet sa ti je ko ba ya ne se Kwara ndia ngome bali ni kama mbaya ni wata na mbina na mbisa kwa kuwaje mbali ni sio sihani ni hali tayo ni tayo anajero kakwenda kwa ni wasoni so ni wakda ni ndio tuini na mkoko na kama dia sio ili ada Osei Yaw Oforisuo man bi ka le to gari ni ya ni titi ojiji ni ya na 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 ko na si ndo ya ko se na ni ki na ja na ko everything fine ni ko na ko ara da ko ana na ba ko na wa ko da ki sa na ta ke na ko ku ni ce na ko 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 wa na me ni ce na na de na ce pra na papa e ce pra na papa ni ya bi a me pa ni ya bi a me ne ya ni ce ko ni ni na na ko ko ni ce ni ko to yi ya ko ko na ta na ni ko na me ko amma na ya ko ni na ko omale ni ko omale chefe ya no ko na ko ni la omale papa na yo ni na ba na me ni so ko na na ana ta de ya ni na na mo so mo dia ko o pio frifie adi sei unte ne ho popo ya wo baabia wadi mfie sei 38 wo yade dada o yade adwurim hawa na ana wonum no bone na chese wo hu bi pen aba pen ne ba sa no wo yirai e ma hu no ana sa di said na misi busa o se na wo firi he no wakọ ukrom nyina mpon woni ho na utwam ko nyina pon na akọ sesen ase a PSK ho ba bia woni ho ya semu o sem kasi o ma ba se oba no afiri wo nsam saa no wakọ pe na kira kwan e wo ba bi
mokano memmo fa kokoro me sent minim bi but na kiri kwa ko di beta fie no na nti ka ho ko ye uso bi su o bi fie nti ka ho ko na mandere mano ampa so nti so ko ye so ana chese mu fie kura bosom ho ho susu se nananom na aba befa no ede na ekosie kakra ba ka na ko kan Sarah was so the young this all in a bed and comment in a band and found so high. No, okay. Eti says ya no wo gidie so obehunu ho. Wo gidie pa so obehunu. Wo gidie we wo gidie bejo nkwa wate me sheda na me busa Bible no kwafo e wa ha Prophet Joseph Mensah Ose obani e friend say kwaku amoa no ye adwuma bai o titeki ake aho mampon o ye droba ni ana se wo bobo droba fo no no okay asemo ginaso na Prophet Joseph Mensah e wo fia so otiase se ontiase fa kwa woku bia no wo se Yakopon da na di ekire isisi a prophet yedika kope na ntwie no ye hu no na nipa fam de me ogidie kese pa yenti kwaku amoa ma me so oba no de kwaku amoa no okay akwapa no kwafo epese hu se kwaku amoa otiase embra me se nifa kwawu enko benkum ten otiase akwapa no kwafo epese hu se owo mampon ho embra me se nifa oni mampon ho enko benkum ten oni mampon oni ho epese hu se wo kumasi krom he ya embra me se nifa oni kumasi ha enko benkum ha kumasi krom he ya abakumasi ya maame ne mbra ye beye kwan ama no nsa aka no maame atiako anya sa according to Prophet Joseph Mensah obano wabakumasi krupom ha woni mampompote mo ba bia kumasi ya no wo enti nyame ya adomo a ye pon a ye be ma producers de prophet number na ma na oni na to aso hwebe acha akra ye na wotwe e wo se wo nsa ka ba no me de me ma dwen am de kana be ko prophet wa ya adwuma tutu abi why eti said ye ugidie kasa kire wo no otiase onwuye why no prophet we di otiase o otiase we so di wakodi maya kafo no zasa ba baby ya zemo my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 echna santasia nyinem fa Jericho Junction ye hwehwe nipa o hyebre o destiny ye hwehwem akyerew de hawo enti a wo bobra unhunu ano to americana fa ho hye mu bi makra mo okay yedika ka akyerew wiase amansan nyina se daya woda Prophet Joseph Mensah ono ene akwapa no kwafo no Bible no kwafo pepi no adwada bo no na oye hwehwemu na ne hwehwemu no nyina ekuginam se Sompa Asem Nipa koto enu ntino hawo amane die na apeso hu die na apeso ote odie na ayira odie be na afiri wosa eno na ade bedan Sompa Asem Nipa dadwada ye hwem ewo Sompa Asem Nipa koto instant ni apen pomasi bre na yedi ama kama the nation uncle. Hello.
Yaw asem no asefem na ahomte pa se aboa beyira na nipa yira so obisa papa se nipa no ne aboa ne yehu de yan a ono ho na ne meko obeko se ne yehu na ndwie no na yenya nipa obi antuma ko ne na de obi antuma go fi na de enti no sana maami so beka jo se ne ba de ade na ade na ndwie de abrabom na de ekyesa obi a woni ha no ene ne yede ne nam sama yo furuka na ade ntokwa kofoforo na wanhwa na ndwi a wayire ntini obete na wasumu mpo aha sana maami so wodwum na akota ade na ye nsesa sembi a wode ne ba ne pressure no be kontokwa bi a obedwene ho a wonti ase da ne nyina nkamfu ano maami ne de na emobo mbata de na otwen mani dum pempen so si akura na yira uti o se bosome 4 months ma wontimi nko TV station se wodini na sempo ko ne yebedwu bibi a wotuma bodahuru kesi bi dia yewe oba se de ne afei no oba Sompa TV e wodina obi anim adwuma ayeyi na wantuma anya ne saa na se bitafrache ekoba ne seria yawo na ade na koye asefem sem enti yebesere awofo ede mabawi asese tomde bia ne man ketingidi se na me hu seriousness bia ewo abrabom ene sebe oba ne firifie anamontuo papa bia watudi afa ho ekoba ne saa se meme bana aka we kyereme a ana me ebusuani na aka we kyereme a ema me hunu wani bire bia na wani abere 4 months obayira afei no adu Sompa TV yesu kuruma nyi obi anim se ne yewe nipa ibanya yira nko ade Asem Mpe Nipa dumadie ye ne yehwe ma yehu no edi ya yebesre akura na ote yenka wo batamu baabia na se ne ma atekofom kakra no ananti nkofie no ma me 38 de wanyini ebi kura na ote ka ebi no otie bi sesi a onkofie na asumde ma be ma efra no kwaku amu amesra okuada fo de yenka yenyira sa kwaku ye na ehwe wachira kwan ne kofie na ma menya asumde na afi ahoto entimemra na yedi kwaku de eto nchen no abata ne tro bia onse na wose ne ba ne frɛ no nko anya na kurum nso nko beda kurum ma ade wi kura nkesi ye kura ache ye besre etomre bi no mu kunu no mte o ho kakra ne sa ade na ye o mu mpefie ko onyana sumdi kakra na ne wura fi mo frɛ akura ebe fi wo yare wo no kura eko ama wo kura afrɛ ne maame no ne na kasa no ate ase search person wa wunim se na adwene mu ha na wo ne wo ko ekra wo se me ko madam vo ase magya ne se wongo etomre bi na yare ne ba ye ntumi so ano ye wo ba bi ye kipu sa nkofo no faade bo yem ne mane nkotena ho enye chen ne ye de ne bebom fere ye ntuzime mfa me ba nko se wo yera ye chen 4 months be bia wane na mama ehunu so wo sebe ba na adwene mu kan wo fie no obi ahu ene we dahura wo bode ton ho tu kompai bo bia bia mo hwe abodamfo na ade ne ko boduam ana ko ya bejalesa fo boduye ni bia wo hwe abodamfo na okoka wa kam gidie se ho nko ana wo secret bepie dan so ja abrantie ne woni na mu a wa wo na nso hu ye ko ba ne sa na anye fa nkoye ne se de se o ba tan bia ne ba ye no de besere o ha ne pempen so ba ne frisi ni ahoden bia ye mfa ne solution bi ntemo ebetima bo amane nko wiye ni ayehu ni abetena ba bi sa abeton sebe yanim guase ya de no fiwa na ntwewura ne de ba bi ade na duru no kire wonim dua ba obodia aman bo bi we kurumpa ekumumnandi o ya kwonwa ne e ba na nipa na betoto nwa no atoto no boto nwa boode papa etima to boto be eduno e de be kokwan so na baby obo ano sumye na okofa carbon boys na oto obi firi omo no a akowi akoton e di bia be bonkwan wo fie because omba o ma anya bi apa na bo ande ayeye na boro di bia bonkwan wo fie ma nipa di bi wo fie ho so omo nim ne omo ye papa ne ba wanya abotre no so bodi tania so mama papa ni bia ma ne hu nipa bi adi papa no so di bi e nipa ekuda bi papa na ni bi na ne hu nipa di bi eni person omo line o wa brandi ni munyamfo tim o we timdi omo mko wi ana yetere titim tu bae no na ne otozo tere ne je ade nim ebi emu wondi no kore papa no obebu odu abɔntene mu no ne nwane yenya to ndi wanko ende ye fa koton ye wonko na ne yezo so mehwe man no sam na aduru akiri ena di dumie du ko na obeye ho dai enti ni omo odo omo da ase na ye omo di bi na nyinya omo a ye ma papa no ko ye ho ade ne bi kai ebi antima nso baibo o ade sema me ke nipa be sesi na ko e bia me kurum ekumranti anom ye flesh kuruma ye hu ma ye bra anom ye de kikire ewre ye ni ade we de opie no oba nsa abranti ni monyamfo ni kope nwa ba beton ma nipa no afa akira sa afa aton wo de bia bonkwan no ye da chema nipa mo so onim se ne wa ye de se ne bi dimaba omudi ya mo ma me no nyina ade bi
ina nipa nso bebu odi ase ne ode bone we ye di no pese o mo kama na nim ngu ase no nsuo ni mfa na nko na ho nipa bia sebita fracture ode ye aduane mo bi di yo se ho nsuo kura wo botra papa no nim bia bo ana se ko papa ndua no eya asem ne hye no because one so am na kase e wo mu kakasa de obeto no wadima to sa boto 1 12 influence is 12 no ano no edumienu ejunjun wona maduma fa nwa yi kase a wabo ano nyina ma anya na ba akokora odi bakuma se awie zo ahen wabeto bakuma se abeto anya ni siga maji musika wi asa afa aton amadwadifo ni bi de ko kwakusa nwa we nye pobre nwapa nwa pa kama pa ye katrevin ni bi wozo nwa ne ye nwansamu wode ngeto aba wonto kese tre obiri ya ba jini bi ya no ye furunza no de nyanti no uhunu nwa na be duguma se osika enimonyam wonwanim nwa no wenimonyam na matimato ni nyina awi ayi kakra be bonkwan amafie fu nyina di aban ba station awi akete eno se ni enti obo be se esi omuhunu so ono na ehye o mase na anko ye de so de esie wo mo se watima beto ade okura imu no aboa no okura mu ha na da bi odi dwa beto na de na so obaaye na se matima yesi ye nya ba ko mpo no de atene ka so bia won nipa ofaaye ni oton ma no de ye aduane mpo do hwie hu nsuo no bi botra mpo a o me ya aseda na che so mo fa boto dumienu ni wa fa ton wa digura no waja bi be ngwan o mu hu mo bo na ngo mfa njom to ba na 2 3 bi gra ngo becheche no ho re gura de so wako new site na wako bo suminda no so be si dan na be ko no bi di abobo ya agofe o yembe hyew o nya obi ho afre ni nyina ba bi suminda bo adu o yembe hyew di man fa na shina bu fa na gozu ya de bo hota ta gozu ya create onani abre tutu nsagu so ta o manante ni di so ni babu sumi nsia kra ba ko di kan na tim omgo hweche so obi na aboni dia ni otosu mi ni tim ho na ni bere ne ba no link to dan papa ne be kan se wona ba ko no di achi ne be kan ni o kan kre se de namfu mi ni owudi papa ni dua no o me ne fa yini koton enwa ne koton se na mo benya na afa busuan se masa ne se de papa ne bo dia won kwandanso mi ni mere afefie fu edi bi wo ha na we ya dokoso no osi ho we ti we wo na we amoa na ompuhwehwe papa no ko paachew no ye ho ade ina ejai bi na kakra kra de omo so manante no so de omo koi wow indi abrabo na ye bo no mesere asema ye kanyina nye dem obi ase otimi ka se okwa akire ndi na wo che no na ndwi aboa kakra kawi aba akire ndi wa che na agohu no folesim yes nwa ka so ye wanzane unya ya aboa bi ya no hu aboa kasieze wo man dem a wo so nkwa no onum ye ode ndi mabode hura manye obi ndi makunu sese endi papa no nyini zo de beche nso obisa question agase ya miense bia no opese openwu no mu ya no ogunhu mekoko go 150 million pa na ni kure ya ne nsem a aboa na yire ndi asa abaji sika na free ne ho no o sa aboa no momu kokwa no de o de che de o ma do munyam ya so mo hwe no ma na aboa ko price no yes utie ni o ka 100 400 we na timi man 150 ndi ade na o se mutimi de bonus e di no wo anyamu 50 mpo amfa mpepa na wura wo ne na jana ya wote ye akoba za na de o hawaba edi ya ebesere ne die kwa se mrantie no so tie we adu obi o mate kurokura mukum na ntwe anya mo de ade ko ma yanka ye kasa mutie ye mate papa na ni asoja wa kire ba bi owo tu de munim kura mo mara ha akwego di papa ya tem wotrotro mo na ni fira ye si aye papa ya bi obi ya obama we hunu sese na ekozo molu asemi edi ani die pans ba bia wo bi a wate papa ne nkan onfa nche tu de ma wie kura mumpie se mnante munyidi mom amunya kakra kra fuma ze ja ne ye de bode wuro ye kuro mampa etra ye kuro no die nam se nya obi ade ndi obi ameka we ene ma ye so mnante wo ne de gi ye ni ndi de obasa wo de aye ntimi ka se wo ka nye oka de 7000 to later obeti ye nka no wante ne nka biem kura wo ye bibia ebizuzu na kura so adwu ani za wi anu awe de ya me de me nka nko akire obi nka se pudu nhye ibedi na dwu okuru mu ana afi yetima ko akoye no okay 21st clinic ye sciatica expert orofo ye kwone kosa 21st clinic sciatica ya de no 21st clinic sanse 21st clinic ye bibidru so esa sciatica ya de no se orofo laboratory scanning fidi ahudo pi massage no so ye adwuma ye ko 21st clinic e wokumasi a ehwa
overseas wane Sompa TV Sompa FM na Boabrosa akrumu Oboase Cancer Quarters Call Johnson kan bo hu no ho sa na sunwane nkraza tachiman yakona 21st kene kinko tue ya dia se 21st kene ki orofo yakwa abibiduru na obegina so no dia asase ateka ya dia na se no dia maye Roma fada duru na efrewe fada mate seba Mr. orofo stroke ya dia no saa na honam eyo ya honam no eduru ba bia na ese de wabre no orofo fada mate seba Mr. na meka fonam dia ma kidney no aye mere ntiama wo no umia wo na ase a sirisi tom no ne ba no den pa orofo yempe fada mate seba Mr. Roma fada duru bi yemfa pabo ene gidi entai echire pressure no ana diabetes no so hawo adwena fada mate seba Mr. na meka fonam dia ma ya de kwa nkru biada orofo yenkope bi ebebo epa ba bi etonuro etunuro ewo man mu biada ukwa ubenya bi na wato eno ti se ewo pe Roma fada duro ni biato a yemfre wo mu wa homa wi so 0247 919 122 0247 919 122 Roma fada duro na meka fonam dia ma no Vigi Studio se menka nche o se kai dum bi na apade ato o se fonyini anase fumu ye friend say video wo ye no Vigi Studio ne betumi aboa omo mutwa Ghanaian film no nyina na se le mo pani shooting na se be si aye fene ni krogen be da wo no no Vigi Studio se na meka fonam de ama wo aponto ne abadi to ne ayo ne na wotwe dade no nyina na Vigi Studio se betumi aboa pa malam abase eno wo enkran first kokroko street ne so pe na obehu no Vigi Studio yankwe na ombetumi aboa yakoni ansa nyina so 0574715778 0574715778 no Vigi Studios and make come from the amount or of OCP fertilizer and Namakia for a ball or basso papa. San say OCP fertilizer and an fertilizer abe gaswa or of the chief fertilizer no be or a OCP and I make come from the amount. Namakia for would be kind at the OCP a year or move no or for a water swim for swapa. After I say Oboko, a few way, fast food trips say OCP at Daroma. Obeto kanyina no nya mfaso orofo yenkope OCP fertilizer ne bi no ene fertilizer bi memha nyina da yaje atum na wokọ agrochemical bi e wo man bia da OCP fertilizer obenya bi na wato na so ode akogu umfudie asem eno na bema nwoma na so do so na so atumi ate na bibra OCP na make mfonam dia ma 0345909437 0345909437 yenkope OCP ni bi akira kwai na bebo yi papa tago heba mission capsules so say men kan cho say be ma kwotine ntimi mmebrem yi ehemu ana adwo ma no mpesa akura koba ne saade na wo ya firu mema yom orofo se opese wurom na wurom tri pa dia tago heba mission capsules so na me kan fo nam dia ma be ma ho aye den pa watenka no wo fom na je se low libido be ma ana se wo ba mu na betumi anom na atenka na ba yi pa infections ahodro biada tago heba mission capsules na me kan fo na media ma ya drug store ahodro yidada ne pharmacy shops nyina no okwa ubenya bi enso ato ni dudrum de yemfre wo mo 0243228296 0243228296 tago heba mission capsules then I make come for na media ma asem o asem kese pa obi hwehwe ne nantwie obi so hwehwe ne ba asem na de machia o omra samoa ya de na reho ni me ni na reho ya amini kan famfa enwia na ne nantwie no ya o nse omo nya moa no so mu tie ne ya o nantwie o tam o de wo nantwie ansa na baye nantwie obenyini na ya obenyini ta ayese tam ye kunire no ana tam etimi ton na wa bre ye so easy de ama ye nwan ne ni abre nyina no ya we oba amene ne di nkomo o kyerese ne moto a wode ko fa etwa srema emoa no ayemre tina na adwe nyina ne se saabo ya ni sika 150 no ko de botu moto nanka odi emoa na aduane na fofi anto ata ya to no fibi wa abonten wa bayaw emoya adia eye duabo a de bi ekum nipa no yaw sika
assassin fifiri sika tinka ne papa mu no se wo hwe mu panka nya sika wa assassin de a ese fa nka fa ko police station no so kura so de konso a ayasem ntiama akowie se ene obi kura nam no nya assassin de wo foma no so de ahye ne botu wan ko hie nipa bi a o ya yaw wo gina assassin no so e wo mu se wan ko ni fi ankofa de onya na assassin de no so mra ho ne che assassin ne fifiri sika de ka ko si se nantwie assassin na nantwie ne nam so no enfifiri nantwie omo hu se aboa no nantwie no ahoma so ne nan na bi wo na bebe no ma hu se sa time no so no e crucial time as ye pe nantwie dai ato akuno e dia sai no obi de na ati ayira adwo mo fire no ya bi me bi asem nim so hu sai yo bi da e bi a first no wo ho abo se krama bi na chenda ne nan e da ne kon no di mi ka hu za bo wate wayira even bronya akoko bi timite yira na ho ma so ne nan wayira hu se wayira utimi wa ponche na wodwa bi na ho ma so ne mene no di machi na wayira ade bi o ntwe ma so fo mekancho wo timi trase hu za bo yi obodwe mu na wayira ejo mu aboa no ya sebe ahoma so na beben na so ne nan no no mu za aboa no wate ayira ena bebe ko so no kwachiri nto mu widi mu se aboa we wayira sebe mpedwa se na ntwe ye sebe akoko ana sebe akoko ba aboa ni mu odu ya ton 150 million tetiskai na maso aboa ma ton no se mu kun no se mu de komayanka ne kokun no yaw anaye musa se aboa ne tisi obi afuom ene ne wo re ne no ban ene bo pa me che no na no kura no ye ne koma cancer fo ye de mansa ma ane sa aboa ni ne de a ete mo manta no ma no obere me no manyina na nipa kura na ba ni aboda wura na se ne de FM station first kura na FM station ni TV station ni we yaw esa no mo we nkoso nanka ya kana nipa kura na betua sika nanka waje but we dey papa no waje me number but me na kasa de bi no ma ya mfato nanso wose menya o number ya semo ensinitrim ya best sa no ma we nipa bi ye no omunye very careful ya de toso maame na ne bana ya sata na me ne we ni dinko ba metie me nua ko lumba de no na yese me de ye mfato kakra edu mre bi a ya na maame fo omuma ma ho hia omo chen emema okay tinie ba okay kume bi a maame fo se maame ni otie ne a akoda na yira mo say how many months 4 months so men 9 ya wani yen susu se edu me bi asumbo de a no sunkodu bosomen 9 akwa na fifi wayira ya na ema no muso awofo most of them money ko omoma mawo eche omoma mema ache dodo but prophet we muso so onyirai aso abedi kumase ha iti ye besre namba cho ya nadwumu da ho kakra de wose nadwumu da ho kakra sa ye besre se bia ebia no fever bia na ya ready mire bi yade bi ba no eba no so ma ne ko na we no wan hwe hu se no so hu te ko ba ne sa ma metra ho che dodo ana watra wa che dodo na so ye besre obi biara se bi hu ni pa otesa no bomoden ye de Sompa de Asem Mpe Nipa de sa no ma ye kan yenim ne ye kan na ento se na watwi nkosi na wie na bia e maame aba ne mum yesre omba ka bibi se na bibi pie mu a omma yen so asonte na no kwase obu ho a enoma afama no wonte ne nka bi ehesa enye enhyenkran se wo hu no se hu no ma ya sonte ni nkwen ya manfansia okay panel members akasa na mewra ho se da sani bayira boso men 9 too much se mayi mani mabo aposifo amane ne mo meko baabi ne yeso wotiase ukọ baabi yeso wotiase na mo be na watu se wode hwehwe na akira kwan nipa wu yenhwe ne fantoto papa yi die ho woso no kwa asabia kusabia nyaado nipa bia ne wa betimi ato no 150 million titizika
And so Aboagye ye 150 million no hwe papa na ni bra busa questions na ye musa kura se utimi bibi kura hye wanum se madidi na menum so aguso wa bra nipa 38 good years aboso men kono ba wayira ye besre ma menom binum se eduru ba bia nipa no ankasa wayira na menim ni state nipa bia ye nipa even say wo de ka bobo dani kura no na wuso wo abusua tisi ye fa no se nipa bia ye nipa dia mesre me mam se o ma na nimre na wo moshe me so ye fa ye de ye nim kan de no ho ye hwehwe ne ba no mfama no ye tietietia aso trase na se boso me na wo ba yira no san wa se na me ba yira na hwan na de ya ye nka kire mam ne se ntwa yi tietietia asem no kura ye to sabe we anya de enti ye bema producers na de ene di nkomo ne hu kwampa e besa e behwe no abrante bi so baba bedi mpotemu no so de kwadwamo a sebe momi ehwe kwampa e befa so ne di nkomo no nchire ni nchi se ofiri mampotemu bidia na chese sai ni pano na ye hwe no 0551 0548 0548 035404528 035404528 hello yeah I will be picking yes at moonlight. Okay. Now, Mamma, only in the Mamma, no, and the Yana Nasamno, what the Banti, you know. Send a picture, and I saw someone now be a near passes over. No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free. But I am to see the from a brother. Yentie way. But I normally got to a gun higher for the simple. When I find a shell will be giant. And in Chia was Siani, in Chia will go and give it. I will keep baby better. West Siana was Martinaway. How are we? Although Terawano be and when you have a good year. Okay. Asem Mpe. Hello. Baby, I'm free. A brand auto connection. Odifo Isaiah. For Abuno. Okay, Yetie Odifo. Yadmo Chamebo now. Hello. Ochameba. Ochna many producers bidding commodity for Isaiah so about Brayoko. Actually, bidding como why? Yetie. Katamek. Yama, no can I come and through your mom. Now, video Abasi. And young could video. And now, no can I come and do him say, near I need to do young upon come on. Okay. Yabra na be yakase be fa bi be ko Sida Worship Center ni brim intino nyame ya adomu a maame no yere ne be kasa na ye nkwampa be fa so na Prophet Joseph Mensa aboa no na ya hwehwe akoda no asem na ntwewuru ano de sese na ntwe no ntiase de be ne be ye agese yehwe na yere no atwetwe nkomo kama pa ye ko Sida Worship Center ena yene no yifiri ho a wona ebetena se na odi nyame asem a emu ehwampa enso edi aba orofo Sompa Asem Mpe Nipa se opeso odi wa asem bedan ye number no ye 0509 438 484 0509 438 484 and 0245 759 488 0245 759 488 and only production line Oforisuo Aboagye me ne mapamfo de Asem bedan ne apene pomasi brane de amade a sa number we na wo befre enso de esiso Oforisuo Aboagye me ne mapamfo Asem Mpe Nipa ha ene de mbesi edadwoada no na production line no fira no pa dwoada kosi ni fiada so no fira no pa kosi nonkono bremina no ye adwumafo Asem bra bedan ne ntwronto ye be pa Asem ne pomasi bre de ama Oforisuo Aboagye makramo meko long time. Afedi atom Sompa no trendy o